the seat of the king of the Ashanti kingdom. So the Kakasho on another day, Asanteman council Shamo, Yabedruha, Eshasia, yeah, the other cosmic account for the Chamo, another one, not Obina, a day or woman, a bullying so on. As I bring you, but you find a come and say, it's me, Yanti, the Jai Cheswa in the Tisabri, I'm not saying, I said, you could swat in Kunyaso, the Ceramica, Yamia, who am a boardman and Konya, and into the ever cosmina. Yɛde emu enkyerɛ ɛso nti still on arrival of Nananom so yeah wɔn ba nkakra na agya pɛkuro man hene aba abɛduru na ɛyɛ sɛ kwa na sɛ kwa yɛ nim twɛn so nze nkyerɛ deɛ aba abɛduru fiapre hene aba abɛduru afei ɔne bi te sɛ dɔmi abra hene man hene ɔba abɛduru afei ɔne bi ɛte sɛ ɛyɛ Sumenya Mahine, or also about the Sabri, and Sankore Mine, and Obanana, Sankore Mine, Sankore, or half a mantam, and Sankore Mine, and Sabria Busia Oba, a dense moment, so here comes the prominent chief of Sankore's traditional area, and Sankore Mine. Our half mantam, Manana Bidra, and also a more Amalabuna as so on. I say, and Sankore Mine, where Pussy Penipa. Yeah, in answer because I will not dance in my area of Peja Cotre Bonstra a few years, a corner everything, a corner is a concono, and I dance in mine, I dance in my and a hinkro, and Mamma any formula, I dance in my hand, and I shall brave about the draw, a didn't so woman about so much, and I dance in my era, and I Peja Cotre Bonstra a few years, and I end about the draw, a day around the Buna. And so, as so said, I was in sanity. Yeah, yes, sanity. Now that's mine, and so about a bit. You're not we are acting. We are not fancy over the as okay, from this year. About the abdomen, where family about so somewhere that's say ocean me. Now, okay, we can count what's it. Now, when you also come as well, has arrived at the Manhyia Palace for today's Asanteman Council meeting. And so, economy. But the Kiaka, Nananom, about the Dada, Bobo Swa, Amamachim, Seven Nasabro, Mine, and so Abba Abeju, or Mine of Sabro, Nana. Aba abeju sanso ena eye amahene ya abama maka dine dawson omo abeju na bi o wa nse aba sisi aputu ntime nkai bi odi ameka bi ameka cho esumenya aba abeju afei some of the mine sankore dey check ena na enso eba ebeduriye afei bekwai enso aba abeju okay nana kuna hene okay nana kuna hene kuna ye was secure Aguna yes, I'm not gonna hear na sabre na nanso abedra ye de so emu amanebo esom no na kuna hene ono na sabre baba bedra ye de emu amanebo na esom o de fefe na kuna hene na sabre baba bedra ye de emu amanebo na esom afi yemra hai ye hwe na mo a ahem for odo a so ba ye fa so emu amanebo nyinara ensom amansan said dia emu se sabre osia o hwe ne a ana just so man him and I say, Nana, young folk, I feel Nana Tepa, Yen Shassi, or the member, Nana Yasantua, Nana, I just so mind him as soon as they come from Nana Albabu, yeah, the Mamma Buina, and so Nana Yasantua, Nana, I just so mind him. Nana and Albabu, yeah, and so a moment about some as soon as this year, and no, yes, as soon as we on it also a means, I feel Nana Tepa, mind him. Nana Tepa Manhyia, Diana Dishikonkron, and Nana Tepa Manhyia, Tepa, Ewo Ahafano, Ewo Asanteman Tam Emu, Nana Tepa Manhyia, Baba Abedu, yeah, Mamma Mania Quine so, Abusia Jika, Na Editina, the Esson, Yasha 4 years, and see Nana Tepa Manhyia, and as a break, Ababedu, and trust not say, you come for me, Ya Aka, and some Amansan, Nana Yamfo Manhyia, the paramount queen mother of the Yamfu state, Yamfu in the Alpha region.
Nana Manhyia of Yamfo traditional area and Asabre on so Abedra Eche Yaden so on so mufini Abesuma Mansan Bibia and so I have Bokon and Jabuja that is it Ocean Yellow Sman Natepa Manhyia Babeju or the ancient free Amra and on Vada Kabia Yadi Abesumo Afe yes, the ancient freedom run. None yeah, I can be able to have yeah, the mama and so ever some said yeah, is it here, and I'm on foot my henny, and so about Abeju, and that man foot my henny has arrived at the kids' palace for today's Asantehene council meeting. I feel that young foot my hema, and that young foot my hema. And so about Abeju, Afe Nana Tepa, Manhyia, and also Kenya sin number 2, Manhyia, in the Alpha region of Ghana. Kenya sin number 2, Manhyia. Nana has also arrived for today's council meeting. Okay, now what my henny, okay, what my henny, and so about the Jew, I said yeah, it's Etienne, and what my henny, and so about the Jew for today's Asanteman council meeting, said yeah, Mama there, and I'm going to your face, Nana, and I fay, Nana, and also, and about the Jew. Okay, Nananom and Ababedra, yeah, dear, and so my neighbor, I someone said there is a tent, yeah, but was so, yeah, but was not fair, yeah, can be so. Okay. Enti na manya kon ono ene nkranza wan hene chiame ana ya the manya call you ana era bedra ene Asantehene adom abade ana okay ene Asantehene kan so Asanteman of course ene Asantehene kan okay yeah okay massive kwa de musha ba Asantehene kan Fransa wa okay okay that's all cars and think what meeting the okay so the mine also it's also okay okay. What's another? That's it. That's it. And then you call Abevio or Manhyia a chairman. So Kranza Manhyia is Anthony PC and a chairman, and then the night near call Abevio and so and yeah, as a picture that is what it is. Live from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Asante Kingdom for today's Asanteman Council meetings. Nananom Aba Abeju said the Amamreni Amani City. We now do any one we now do soon better you run watching na in Shemi Bibia and so I have a na in Shemi Bibia and so I assume Tisa and air coso ewaha and the day Sana Ecoso Hana day of a day emo addition nara some aman science and check. Kwani usalama Manhyia best and nine a cabo more everton say and not just so Manhyia no can be of in an young foot Manhyia. I just the ability can once and check say I just so you can't Omo abusua ye di akunya ho a ya sonafo e di akunya ho na sonafo anuafo no ababasama kan amada roma e na maka me nya bi ate se omo eya miensa ya omo nya panyi eni chebi achimabo akwa e na fe di otoso emienu eye offense otoso miensa ene eye adjuso e na omo nya aka bo mo faase ene eye manso kwanta oman manso misremeka na intimutie kura na okenkan abakosem wase bi na maka me ate bi se ebra aya santo afa tuso no no I him for any while, yeah, no, so a friend so him also for two at the tiny mechi said, yeah, I'm any money and Swiss tea. Doesn't make come up to say, only a dear back. Said yeah, Asantehene and Asante Amani. It's a young phone so that I was some coming at me no or more a small for yes, young for and so yeah, small for and a D Akunya or home said the year no matter the Penifaka ama yenye bi ate and so our home disabreeding on the man kissing Droman Kesse and as I be or Droman Kesse our no East Mountain emo a ben and Kranza our no East Mountain name or something a brimpon. To my case and Abeju. So let me teach you my chair. Let me be say Empo in the Kumasi state in Abusia, Kumasi Mahano Crano, a qua a deal Kumasi that's the answer a Hankwa, a quad program, Yamia Bepe. I say I yomi so a hene.
ahafo ayomi so ehene ahafo mantam no emo ayomi so ehene nana ena sabe ono nso abedura oba abeta echi no enye ono kwa one mehame ehene mehame enso ewo eye ahafo mantam no emu enche kurade enche nanam du a ebetwa mfini no ede atre amansa nyina sabe nti obere nka omu nyina ahafo mantam no de so omu nya aman ni omu ya bremponfo ya omu ka kumase man no ho nti se ebia obu nyina be no ka so ena Kumasi State no mpo another from Kumasi Traditional Council no kra no kakra bi any Kumasi kakra bi a entisa the records are there to show the anti-cry illustration amaya wa hai we dey hwɛ bi ayom so go so achi o ba bi na nta ayom so ɛwɔ but then ka Kumasi man no ɛho sanso ɛna mehame ɛna yes nti wɔn odi kan wɔn ayom so ɛwɔ hafo ɛna afei mehame ɛhene nana enso ababedura I'm going to tell you that Asanteman Council in Shemono, Nabibia, and so I Asunji, Nabibia, and so I Boko, said the Asantehene, and then Asante. Namane and so it's it. There was now you was everything I made now from Naba Buddha, I feel up him, Yakabia, and so at today's Asanteman Council meeting happened live at the Manhyia Palace. Yes, meeting. And I'm also Misha, say, where I said, I don't want to don't really need you. And so I'm going to and it should tell you how large, how huge, and kind of sample. How big the Ashanti Kingdom is. Sorry, I'm not going to say Manhyia and a Sabre Oba. I'm not going to say Manhyia. The Manhyia, the income from and for entry and one sign. I'm not going to say Manhyia and a Sabre Oba. And I'm not a quiet man. And I'm going to say Manhyia and a Sabre Oba. I'm going to say, yeah, what was some tree and I want to draw. Yeah, the money, and so as some among signs said, money, and so it's we can all attest the fact say Nananom and Oba Abichu said it's okay. Message Nidia about PRC. I'm good to Matia Obapa. After one be like I'm having say good afternoon, bro. We thank God for another week. Happy Christmas. Come also. I'll bring your Christmas gift when I come to Ghana. Matia Medanos. Make sure I mean count on for maybe us more. After Ekuya Prempe say Nkranza Pia okay and after Anjuko can say hi okay there's Anjuko and so Echia Minia Bama Ekuya Prempe and so ewo ehonomo nti sa na ekoso nanom kakra ya nanom ya wonya mai no se sabre onina na kwanse ya enchekra na nso abedu na so nanom na abedu wi a and after no hene abetena se so hene tena se wi a se dia mamani amanyete no afei obatonyo ya kenya hene akyere hene kokoko ne kese na afei nanom akochia sabi hene kokoko na yencheche mu kakra wa ha ya na manhene na achia hene ensem se dia mamani amanye enso esi etia and sometimes to the and so nanom da fiku no enya kwenya achia hene ensem however abefo de o achia hene and so na bisianse ehne na enso aba abeju na bisianse ehne na abeju ya enya so kutu akwanti on say amahene ne ba na fa ma bepofo nso eba asi na ne kabom ema no eye Asanteman said the Asantehene ene asante amane enso esiti se che kwa manfo nso wa hapa ya enye asempuma kra anti ento aso na fe dia ke be enfo so no na kwame amakwenye good morning my brother come I'm watching live stream from Atlanta, USA. Manhyia, so we're all the way from Atlanta, USA. And so our home and the Abusian Sanity, na Sanamina, Nasiria, on the Cassia about Sassanafe, and then she among everyone, and Asanteman come to home, Asanteman put to home. Na Amabia Ayaboko, na Amabia, and so I Asunji live from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Nananom, and so Abba Abidjan, Abibio, and Anamikobine, and Asabre, or Ababitra, or Nkosnasi, so the Amamani Amani, and so Esi Etia, yes, Nana and Quanta Kessi. And a year Nana
ayɛ amɛkɔ hene nanom mmienu na saa bere a mo kasa busua ɔmo abɛduru a yɛde ɛno nso ɛmu amane ɛbɔ nyinara nso ɛsom no sɛdeɛ esi ɛteɛ ha nti sɛdeɛ amɛkɔm yi na anim no amɛkɔm asɛnniɛ abusua ɛna amɛkɔm efiri mu nti asɛnniɛfoɔ ɛna di akonnwa ɛwɔ hɔ asɛnniɛ abusua a ebi firi hɔ akɔpie nkuranza sɛdeɛ abakɔsɛm aka me ateɛ sɛ nkuranza efiri ɛyɛ Kumase amɛkɔm no asɛnniɛ abusua no di adeɛ ɛwɔ Kumase amɛkɔm asɛnniɛ abusua yɛ a nanom bi yɛ ɛka ho ɛne abɔna sɛdeɛ asante abɔna mpo koraa mesrɛ meka asubua nom ne sunyane mpo nyinaa ɛyɛ asɛnniɛ abusua sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ nso esi ɛteɛ ɛwɔ ɛhɔ nom saa bere nanom gu so yɛ a wɔn ɛba yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa nanom gu so yɛ a wɔn ɛba amammerɛ ne amanneɛ kwan so na ɛne hyɛ mu yi bibia nso ayɛ bɔkɔɔ sɛ kyerɛ Kwame Atenkunya ɔmo nyinaa nso wɔ ha in their numbers to support ɛyɛ ɔman foforɔ yɛ a wɔba afei nana bɛbrɛ ɛhene nana ɛka Kumase nifa afei kuro no ɛho nana bɛbrɛ ɔka ho bi yɛ asabere amono kasa nsia ɔba abɛduru sɛdeɛ asante amanyɛ ɛne asante amanyɛ nso esi ɛteɛ deɛ nkyɛ koraa ɛwɔ gyidie yie paa sɛ yɛwura no mu a ɛnya ma ɛnyina aba bɛduru asan na nhyiamu no ahyɛ aseɛ ɛsiane sɛ asante ma ɛhyɛ aseɛ bi a mede kɛka ada bi a meka mu asɛm sɛ ɛyɛ ɔman no nyinaa kokuroko no nyinaa nti ɛnɛ abusua yi na ɛdi ho adanseɛ ahemfo yɛ a wɔn aba ɛsɛ wɔn kora ɛma nwida no and I should tell you how huge the Ashanti kingdom is. So the Asanteman kokroko na kakaka na ɔsɛ kɛdɛdɛ ɛde ɛkyerɛ amansan nyinara and so I say live on YouTube by Grace TV. Just said ne ɛwɔ Dumasi nsɛm ɔrekata nsaka na ɛwɔ Dumasi nsɛm ɛwɔ Dumasi nsɛm dibem ɛwɔ mu yɛ asɛbi ɛbɛba ɔyɛ n'anim afei bikyɛm ɛna ayɛ rara ɔno nso nsɛm ɛbɛba ɔyɛ n'anim na ɔmo sɛ kwamanfoɔ nso wɔ ha ɔbɛkaeɛ a nkyɛn ɛna kwaman man hene ɔhene maa kwan no nso akyerɛ ne kuro na afei ɔbɛsɔ ayɛ de kyerɛ ne ma okay sɛ kyerɛ kwaman ɔhene yɛ a ɔkɔ yi wɔn na ɛyɛ acting president ɛbɛn na ɔman hene enya mayɛ no kontine ɔna kontine wɔ sɛ kyerɛ kwaman ɔno nso na ɛyɛ acting president ɛde ma the traditional council yɛ asɛ ɔbɛ ɔman hene abɛɛ deɛ edwumadie nyinaa abɛɛ yɛ as acting president of the traditional area and so ɛwɔ ɛhɔ nom sɛdeɛ esi ɛteɛ nti abusua saa ɛna ɛteɛ yɛde nyinaa mo nkyɛn na wɔn sɛ ɛnam sɛ amammerɛ ne amane efie ne yɛn ti ɔmo abo nsa aborɔfo yi na nea ɔmo wura mu na ɔmo kɔba na ɔmo busa nsɛm na ɔmo sua adeɛ san sɛ ɔmo nyinaa ate asante ɔmo ate asante amammerɛ ne amane ɔmo ate biribi afa Ashanti kingdom ho nti yɛn ne kwan so ano sɛ ɔbɛba ɔpɛ biribi asua ɛde afa Asanteman yɛ a ɔmo ate ho asɛm Asanteman yɛ a amanfoɔ aka ho nsɛm ɛde akyerɛ ɔmo no amammerɛ ne amane kwan so na ɔmo aba na ɔmo abɛsua biribi kakra nso ɛde afa ho sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne amane nso esi ɛteɛ yɛsi nti abusua yɛntoa so na afei yɛntwa mfoni no ɛmfa nkyerɛ amansan live from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti kingdom as Nananom arrive for today's Asanteman council meeting and so ɛwɔ ɛhɔ nom sɛdeɛ ɛmu na nkyɛmu ɛne ɛmu adesia nana kona hene sabere nana kona du yadom kɔma hene nana kona hene ɛna sabere ɔba yɛde ɛno nso ɛmu amanebɔ ɛsom nana kona hene ɛne nana kona du yadom kɔma hene kona yɛ a ɛwɔ sɛkyerɛ sɛ utwam kwabere tonso asoma so nkwanta afei na wakɔ akɔpie kona ɛsɛ ne ofiri kwabere awia mu wɔ sɛkyerɛ sabere ba fɔ bantama hene ɛna sabere ɔba yɛde ɛno nso ma ne bɔ nyinara ɛsom no yɛra bafɔ bantama hene ayɛ Kumase kontire ɛne bafɔ bantama hene ɔno ɛne yɛ Kumase kontire sɛ de kontire firi kuro no ɔno ɛna dan no bafɔ ɔnso ama kwatia bafɔ bantama hene ɔhene na sabere ɔba bɛtu ɔne mpanyinfoɔ ɛna wɔn nyinaa bɛduru a yɛde ɛno nso ɛmu amanfoɔ ɛne ɛmu nkyɛnmu nyinaa ɛnso ɛsom no sɛdeɛ esi ɛteɛ nti bafɔ bantama hene the head of the country wing of the country division of the Kumasi state has arrived in style with his chiefs, or I mean with his elders, let me put it that way, at the seat of the Ashanti kingdom. And so
ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti abusua nanom dodoɔ no and on quite so now but you 1 year about another nsɛmyɛ nyinaa ɛwɔ ha sɛdeɛ ɛsi ɛte yɛwura ahemfo adawɔbɔfoɔ na mo nyinara ɔsɛ sɛbi nsoso mu ɛka nkyerɛ sɛ mo ɔsɛ nyamesom ayɛ te sɛ nipadua no akwaa bi a ɔndwumadie yɛ a wodie saa nso na wɔba asante mu a ɛteɛ asante som no saa na ɛteɛ obi a ɔndwumadie yɛ a wodie nso hɔ ahemfafoɔ ɛwɔ dwumadie a wɔdie anam atɛmponya wɔ dwumadie a wɔdie ɛwɔ anam adawɔbɔfoɔ ɛwɔ anam nsɛmyɛ na obi a ɛwɔ dwumadie a wodie ɛde boa Asanteman kankorɔ Asanteman mpuntuo ɛne Asanteman nkyekyereeɛ nso ɛwɔ hɔnom a ɛnyɛ kɔma koraa sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne asante amanneɛ nso so ɛteɛ nti yɛntwa mfei no bi ɛnkyɛ ahwɛfoɔ ɛnɛ nyinaa yɛhu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Manhyia Kotokofie ɛnɛ da nti ɛnɛ ɛyɛ Asanteman Council. I've already explained sɛ yɛka Asanteman Council no a deɛ ɛkyerɛ ɛne nso so yɛda Asanteman Council ɛne Kumaseman ntam nyinaa yɛde ka akyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ nyinaa mu adesua ɛne mama nebo nso ɛsi ɛteɛ nti abusua yɛhwɛ bɛsi sɛ sɛ maka obiara message yɛtwɛn a ma nanom nyinaa bɛduru nkyɛ sanam kakra yɛ a wonyama yɛ ba na afei de aka bi ha nso ato so nti abusua ordinarily na menkyerɛm sɛ nka yɛ Kumaseman ne hyia a anka nanom amanhene a wɔn abɛduru yi anka wɔn ɛni ha bi ɛsan sɛ kɔba sɛ Kumase na ɛhyia deɛ a ɔmanhene bi anka ho yɛwura ne n'abrɛ mpɔmfoɔ yɛsi yɛwura bɛtena twam sɛdeɛ ɛsiteɛ saa so na Asanteman so hyia a ɔhene ɛne n'amanhene ne n'abrɛ mpɔmfoɔ onyinaa aka bɔ nti sɛ yɛkyerɛ wi a the Kumase state no na sɛ the Kumase traditional council yɛhyia mu a ɛyɛ subset of ɛnɛ deɛ ɛbɛkɔ so yɛyɛ Asanteman council sɛ Asanteman council no ɛyɛ on the larger scale it cover the entire kingdom baby a wofiri a wobaabi a it covers the entire kingdom and so ɛwɔ ɛhɔ nom sɛdeɛ ɛnonom nhyehyɛeɛ ɛne ɛmu amammerɛ ne mu amane nyinaa nso ɛsi ɛteɛ okay nti abusua saa ɛna ɛkɔ so na dɛ a nyame ɛhɔ yɛmabɔ na yɛde ɛno nso ɛmu amanebɔ ɛsom yɛ nyinaa yɛhɔ mede kan aka ne sɛ wɔbɛkɔ so no ɛno nasɛ sɛ wɔne ɔhene bɛtena so no mede kan bɔbɔ ne nyinaa so dada mede kan aka sɛ baako ɛyɛ Ewadumase Debim Ewadumase Ɔbono region Sunyane West about one person was hɔ ɛna hɔ na deɛ tiɛ ne sɛ abakɔsɛm ɛda ho no sɛ Ewadumasefoɔ bantumahene bi ɛtena ase a ne yɛfrɛ no sɛ Nana Abaafo wo a ne ba ɛna ɔma mɛkɔkyekyere ɛyɛ ɛnɛ yɛ Ewadumase nso so ɛwɔ ɛhɔ no nti Ewadumase even though it is in the Bono region I mean the administrative Bono region it's a member of the Asanteman Council. It's a part and plays an integral role in the Asante Kingdom. And on Sabusia, simply and someone here as evidence here, it's your brain now. Say, it's any ampase, a compass, Sabia Cassa, Asantemano, and Asanteman Temupa, a talk of your Bruno Blue Star, then you're throwing a nature. It's answer and genuine manager put from Jama South. Jama South may now be a boat and a him, a home and a difficult award. I can't send my own and channel mine, the people mine about every 2 years, and normally bring us. Even though you actually have one but along the lines, you actually now you only attend some say, we actually be one 10 of the castle be that crazy be our 2 foot program and saying, if you want to pray, you say, even want to number of years, so I am also said, it's something I want them, yes, I want them, yeah, I must say. Abontem ɛwɔ atonso kwan so twɛm wɔ baabi aputuogya ɛmpata wɔ baabi ɛhɔ na abontem ɛwɔ na abontem ɛhene ɛna sabre ɔhene abedwo a ɛde no nso mama na ɛbɔ ɛso no abontem ɛhene ɔyɛ ɔhene brempɔn so no ka kɔtɔkɔ ɔhene brempɔn ɛne na abontem ɛhene ɛkyɛn sɛ abontem nso yɛ bretuo yes abontem ɛka bretuo abusua no abontem ɛna afei bawrɔ atasema so meka abrempɔnfo a wɔyɛ abretufo no abontem ka ho afei na akyease ɛhene na Asantehene ananso na babedra yes Asantehene na babedra already mama nebo so na me guso ameka asem bi ekyerem se bi abontem so eye ohne ebrempon ya omo eye brutufo abontem na bawro nyina ya brutufo afi atasemaso sankro mi se unya ya bremponfo a
omo ya beautiful omo do so so bia bi ntimi enkika ni na enso e wa ha sei afi adanse ahinsan no ene nkura hodo ya aka ni na yo omo de e wo abusian ntu be kai abra na amampo hene de ti ye koso no na no beautiful no ti yi paso no na abo tem ya obetwem enche hene betwem wo potase na o ka ho bi na abawro hene no so ka ho bi na tase maso no so ka ho bi afi e fa na ma hene mu dia na do me abra ba fo so bi akono ka ho bi afi ko ma hene no ka ho bi na no bi ko afi wasam na ya beautiful so the amamre ni amane enso esi ati na e kse koye ne nkabo mu a eda ye nyina ye ntem se akanfo ina ya be ba tini kwanse mapan e man timu ne papa mo ba se de ina akanfo ya be ba no sa na Ghana ina so ya be ba nti even though would learn our history, we listen to our history, we will project our own, but we should do that while giving reference and respect, reverence and respect to others. Yes, and I have been on a call for him, yeah, or a kumasi. For him, yeah, or kumasi, and now Ababitra, yeah, then I'm from someone about for him, kumasi, and I found it to my yes. Yes, do what Asanteman more, said the Yayan from call for him, yeah, or kumasi, Nana. And as I be or I was asking, and I call for him, yeah, or Kumasi. Now, only was any case of say, or for him, Kumasi, said Octo Kumasi, my own casa, my home. So then, Asanteman can't wish him or Babu to her. Now, I think I say, Sabi, or for him, Kumasi, or can overflow them, which is the Fafu Kumasi, Fafu, and I call for him. Yeah, or Kumasi, or them be, and so on the show, and come on, your yes, Asanteman, and the chain, you know, say free her, and now free her, and carry your free, or your dog, and the carbon, laying I bought my own mind to both the boo, and my secretary, and you run on Quadia, Hassa, and Etienne. Sabi na so do hine enso na sabi okay ya okra ya de enso emama yebo ene emo enchemu nyinara esom sabi amamre ene amane enso esi eti na enye kofo hine wo kuma sen kwa o se ye wo enfantefo hine ya no so wo kuma sen chai na mi twa enso e de achi ahwefo hine na busia ye te se enfantefo hine wo kuma sen no so eka kuma sen ifafiko no ya na no transia oka ho bi edijumadi so kopa ewo mu enti o se na nam se hye Asantehene ma ya na efe se tikoba se bia onye bi firi Asanteman mu na oba hene mu a obesi eye the group hene ya o ha mche mfanfo hene o ha na fe wa ipanim edna koyere ni mama mre ni amane kwan so na bibia ye boko sabi na dwam na dan kwa jubisa o na dwam na dan kwa jubisa na drobon so ehene na drobon so I was such a from place ya ebenku wo patem do na dwam na dan kwa jubisa o na betra o be mo na drobon so to for abobofo ene na dwam na dan kwa jubisa o drobon so ehene medike akasa such a from place aban mu aho na drobon so ewo ebenku mawu ebenku ya do ya aka ewo sam patem no drobon so ehene na dwamena dan kwa jubisa ene chere obitra ya de eno so emama ne ene emunchemu na enso eso no sebia esi etie na edisafo e ma hwehwe wo sa na akoshe bi aboko de enra de no bisa wasesa na edit one family no comment se bi aboko se mi ya ma feel pa papa isi ma feel pa na roma ma feel pa ya enyi asem to abusia ti get trust ya ke do eso enfa enso amasan abibia enso ko sebia esi etie okay nti osia we munye ho abuche ebo yo modi nse na no nyina betase wie no hene tase a asan de we na twema na fo ya ke bia enso atwa so e dey no life from the Manhyia palace, the seat of the king of the Ashanti kingdom. Afibia enso aye afibia enso so ayeboko ene Asanteman council meeting ya ekoso ewo kotokofi amamre ene amanie ekwan so enso so ewo eholo ha ti sanity
Oh, yes, Right, indeed, I was young, so let's say, you can get into the Alabama, Maffei, and Yakabian so, and far and to so, and my near for the BPI, yes, here I catch for, and soon as I get, call Aquasmas, and as an ancient, I have the more, who cook a caca, could two cantable, and lots as nothing, Yakabia, and so at was, I don't be sure. So, women it's supposed to a human power within the material wrapper, and your materials will be a what and baby, come, and so I ask you know, I'm out there, I'll come up here, why you are come as well, dear man, and so I have a call, said, yeah, it's you know, I don't go so ever. I don't go so. But when you busa, yes, do you know person who no? Busa se waba be ka de actual. Say nya hu so ameka the actual so the amamre and amane and so it's but most sabri bit me aka say most of Nananom do no and most of the chiefs have arrived already for an council meeting. I don't know and Abba Abitu, a nation ever Abecoso. So there among and Amania and so it's our Manhyia Kotokofi. And so I say, now I trust you. I said, that's a material, and I said, I was in Sanity, trust. Oh, sir, I don't want my bar. I love it. I say, Wapa. I always answer, instead of my crime, my for camera around until you get I don't be Shamuna, your more than be I say, the chance, I will come here and see. We'll be a junior crew, yes, Matia, and I him out. The first video I hear, not I am out, I channel, and make sure I'm on sign. So they say, yeah, Nina, Emo Amania Bo, and a Munchemo, a sum was of the city. We don't know, and I Ababitra, but Emo Amania, a sum on sign for a mayor, Asanteman and there Asanteman council meeting a Becoso, Manhyia Kotokofi, and so home, enter crabs, enter, or any bar, let's not say. Afei na ehye mu no ahyase nti bra o nyame ado no hene betwem hetna se na ehye mu hyase a de ejeka de ejiti de eche enwuchemu ene mu adesua na nyame hu ye mobo a mo ba so no ho de ine ntie nya kwenu bra ho na embom se na anom kasa wie na de betwa gu bia no bo mo den se ni muto fa boni mu chim be so no afei so aye koso na so aye bia sabi mo ni die ene mu osebo nya what you was na yede asom efre Manhyia Kotokofi, the seat of the king of the Ashanti kingdom. Today, I'm Borum, I'm share messages to be about the kind Sasabre, Yanking kind, and also and some Aman sign. So there is live on YouTube by Grace TV. And so any answer. Okay, it's Matia and answer. Really, sir, and I don't say, but I can't say, as a council meeting, say, I need to. But also, I'm going to be a traffic town, this can't to my, and then you want to send a check on my mind, or Baba down, and I say, oh, sorry, and Baba dance, and Tina, I know, I did share, yeah, and then I'm not saying, I don't mind any more, or now a traffic town, and say, I asked them one, and I'll buy, I be that you ras, if you grab, let's see, be at the trade you round.
and then the over now for abeda so the yet and afi mampon yes na bi musa mampon na mampon hima awa hase we can change that actual edit and afi anya ono kon na no maxem kunya ye wo mampon man mu se do man ko akura de na so panifo de come some scientific no apeda for enti nanom ya aka ya wo mampon man mu na edwa hene na no maxem kunya ne bi aka ọwọka man hima ho ẹna ababeju na dance man ha area apagya kọtwe consider fee na dance man so aba abeju ọwọ ha sei se de sie tie afei nanom ya akani na on say bi ọhọ bi asabra ọba no ebi ani twa bi front ye ni enhu no ye twa no ba de hwehwe hwe enti bi ana ya ni enhu no however the better the baby sem you bring up everywhere when they because yeah the asom na the surface say hey me and come please after this go and sleep why now obapa and how can you say that room was mama room for because you say what na ble miss mama room for me there na ble you hear about come na bibia ayoboko na bibia and so I ask you na obi ni mako edit o say and am say me na me chim say na me name na na ebusu apon to park enya adwene na me stress nka wo eyi no wontwe no mu na nka wo man so no maye eyi nti e ba no ba o say eyi me ma kwa nkwam say o da bi o de mu na we o ka ya me dance ni mu na we me dance for say even though na me o mo nya adwene but ko ko try na me chim say adwuma ya yi sabi enya bibia na e wo sade no ko kwa mu ansa na we de akire da bi I say sometimes was I watching the larger good ọmọ ẹhwẹ enye nyina na me be ya adwen se o me ka se nka busia pani nka busia na wo ansa na ma ye yen ebi obusu na me nya adwen sa onso wo hwe by grace tv obusu wo de ekoso ti me ka se bia me ne busia pani nya adwen ti me konkotwa na anya ne question na ma anya professional me fan se me ya me nipa mu dia me nature me human nature na me feelings dia ebi an ka me ka se be okra but me share say professionalism adwuma me ye no sabi as you should be a professional yeah you should let professionalism override your emotions and feelings nti ye ne omunya adwen se dey cry be kwa kutwa ahwefo nti ena ma ye kutwa nti me nua me say what you say ehun say ampa me kutwa na odwen se ma akọ an kutwa nti sanete ye de no so emu chemu ane emu amane bo so but me dey obi ndim even till now na sajuna na me da so awo ya akọ ba nse na ye wi ni hweke bia na de fa ye hwe na de aka nim ena edoso ena kakaya metimi aka aja fa ho no afi wan bi ye de tintinya so nketo brewo makoda mpa obapa brewo mpa brewo nti no I fisted in the term and I was just answering you behind ja and kwa de sabi eye the ntia bia and kwa de amabejan say eye asantesum ye ntia eye asantesum ye ntia and ama ya babejan say eye asantesum ye ntia busia ama ya babejan say sabi and so de ya brese de kra ibija bibia to ya babesum ye wura kuntun kantambo kwa bia asante kotokoni de otekrawe and Abraham almost okay and see my family and see yanto asuna fe okay we see today so you okay and Nananom be ba ye man Nananom na fe yemfa nina emra ewe said ya eshi ete rarafo ya here in their numbers pa enye asemkitua rara for esanse ene omunyinara Manhyia atena nkunya omunyina aba abedu ya de atense na rara hene ebesi bibi ade achi ewura se nyame ya dom na otiwiem na bibia ansesa rara hene rara Manhyia for us body can swai ade achi ni crew ya kan so bi swai ade achi kuntu kantan bo na ba de odoma komadom ye kwani anwoden na omawiem te na bibia akoso kama rara hene besi bibi ade achi ewura kuntu kantan apo okay ti yeme rara for no na fe yitwa ho foni kakra but abusia o de asem da bia meka e bia meka asem wa da bia be bo abrantie bi di e ka na asem se abrantie ne de misra nyame nsem shrade ma no on say me na no say I'm a camera guy and say appointment will be a very serious appointment no na ontimi nya wo hwe no sanso kwa student ntino ye na yeti asesa na me on person make bad make ti you say buy me na me twa me card na me twa na oni bibi e wa ha na abrantie youth ababedura youth tv asa maka na asema na maybe nya ikanda esanse abuzi anya obi a ene beye sabi de judy and judy buy no say nko so yen some training abusia once ba be try the content or buy or beje me camera abusia yes I'll buy
Okay, okay, okay. You have to ask now.
Oi. Olha, eu já não mãe na bada. Ata mãe ọba bebree nkyɛn ọba bɛtena ase n'afɛ yi ne nyinaa nso apem ha nti na n'ate mãe no bɛduru a deɛ aka bi a yɛde ɛbɛsi n'ate mãe hene saa bere yi ɛna ɔba abɛgyina mu sɛ ɛneɛ ɛgyina ha yi ɛmu sɛ n'akyi nana kyinyɛ bi fitaa ɛwɔ ha ɛna n'ate mãe hene ɛnkyɛ nana bɛba abɛtena ase n'afɛ yi deɛ aka bi a ɛnso atoa so nti abusua mo fa nkyɛn deɛ na yɛde dwumadie no so mu a na sɛ nana baako fɛm sɛ mmara na ɔne mɛdi nkɔmmɔ kakra ɛkyerɛ ma mammerɛ ne amanneɛ baako mmienu bi ɛbɛboa ama dwumadie nyinaa ayɛ frɔmfrɔm biara ɛnso ayɛ kama nti wɔdeɛ momfa nkyɛ ɔhempɔn bi na ɛfrɛ me nti na mentumi ɛnka sɛ megyina ha sei madaro ma momfa nkyɛ sɛ kɔbaa saa. Let me wrap up with the messages na afei yɛmfa no nyinaa ɛnso ɛmpem ha live from Manhyia Kotokofie na biribiara ɛso yɛbɔkɔ nti madi kaka Jude saa bere wɔn sɛ mɛyi ma bɛgyina fidie na metwa ɛyɛ Jude TV ɛna sɛ bɛ ɔbaa yi sɛ nkɔtɔ ba betwa ne deɛ ɔbaa ɔsɛ dɛbi ɛmɛfa ɛyɛ camera no ma no na me mmɔ me mmra ɛmɛgyina ase na ɔretwa me abusua ti finally yes Jude nti me nua ɔbaa yi de safo sɛ me nka nkyerɛ sɛ wa subscribe to the channel no okay ɛdɛ ti ɛda sɛ wa subscribe to Jude TV nyame nhyira paa I say hey Jude, that guy, thanks for helping a brother and a prayer and a prayer plan. That is what it is. Sabri, or sure, Brenna. Don't go up on Sima Edino and watch you 128 in the afternoon. And so I will honor more. Thank you. Right, Asanti, not if my hen and so a barbecue. Now, only would ye young fan Pimha, and Yanko Pontre Yampon, who am a bonaway at them. Now, on a cassia, ever Syria. The butcher would be able to be a samba near the Munchemo and a moot of a bunina as some on my side. Said, yeah, AC. That's what I say. Koswa na share by Grace TV essence on the public play and so at the Manyamen Kayina ya home na onsure na bidin at the company so pem ha ye be sam be makra baba Obana buzia ayintwa na tepa man na afi ewi anya de si na tepa man nana doctor eduseye atwenewa ampem wono ene tepa manhene sabre nana tepa manhene ena obedra yede eno so emunchemu ene emu amanebugina esomo nana doctor eduseye atwenewa ampem tepa manhene of course tepa so eye aduana tepa eka aduana ebusua no eho nana tepa manhene ena sabre obedra yede no so amanebo and enchimina and so as son amansan said there is see at here. There was your son at here, okay. And
not for mine have the dream, and I'm doing one about the inner with one. I know we be able to say, sir, much bread. Jude, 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 Jude. Boy, boy. Bɛrima kumawu maa hene ɛnso na saa bere waba abɛgye bɛrima kumawu maa hene bɛrima safo twenebu akodua ti kumawufoɔ na twenebu akodua de hyɛ mo nhwɛ yɛ saa bere budura nana kumawu maa hene bɛrima safo twenebu akodua ɔno nso na saa bere waba abɛdura yɛde ɛno nso mu ama na ebu nyinara ɛsom no bɛrima ɛyɛ safo twenebu akodua nti tɛpa ɛba a yɛyɛ ana kumawu nso aba ɔmo nyinaa Aduana for Aduana State no Tepa as well as Aduana and as Abre Omina Sabidra yet and also Mama Nebo and Emu Inchimina as some Amansan Live YouTube by Grace TV. So was I funny in Prima and you could be a Roman Soyasna and my Digimate Ebro Yedikai OB Trading Enterprise Okumase South Central Junction Mistress or Patali Papa open for Papa the answer OB Trading Enterprise and I also doing actually Brunia Bay crowd, Massa, it's a tally papa, papa, come on, can be a crowd, ya, Ubinia be at all. Now on so wash, Ubinia be at all. Now they're going home up here, be back. I say yes, Bearman, Eban, and I know, yes, in Quasa Mine Chairman, I love you. Nothing, I know my mouth, I know about the driving someone as soon. And I was saying, I can catch us up at the papa, perfume papa, OB to the enterprise hall, and I idea any extra number 0530 994553 0530 OB Trading Enterprise hall, and you've been your papa. At a beer home, I should be a beer because I'll be half of Mahame Hene, half of Mahame Hene, Mahame for Mantam or near Mahame Adisha, or Chrome Hina Sabre, Obabidra, yet and also Emu Amanebo, and a Muslim. Some more economy. Afei, was your main can be financial Better Grace Financial Services and so main control. Or we intermediary financial group, Ghana for more America and the Ghana for more Canada. Better Grace. Okay, Nana for Yasi and Sabre, Nana and so Abeju, Nana for Yasi and Era, and so Abeju, Nana for Yasi and Nana Ade Jamra, Nana for Yasi and Sabre, Abeju, then also Mamma Nebo, and the Munchie Money Modison as some Aman sign for Yasi abakɔsɛm kyerɛ sɛ ntim gya kɛse so a ne man no wɔbɛbɔ no fɛ yase nti fɛ yase deɛ ɛka asante abakɔsɛm a ɛyi fɛ yase firi mu a ɛnyɛ yie fɛ yase akoyam ɛhene ɛna na adɛ gyamra fɛ yase ɛhene Asantehene brempɔn ɛna bɛtwam sɛ deɛ ɛsi ɛte okay nana fɛ yase akoyam ɛhene nana adɛ gyamra nana ɛna sabere ɔba bitu a yɛde no nso ɛmu ama na ɛbɔ nyinara a ɛsom amansan sɛdeɛ ɛsi ɛte ɛnyɛ sɛ dodoɔ no a aba nanom dodoɔ no a ɛsɛbi ɛwɔsɛ ɔmo bɛyi na abɛduru ɛnyɛ nkyɛ pɔ nhyɛ mu na ɛbɛhyɛ aseɛ ɛbɛbi a ɛbɛkɔ abradehema a nanso aba abɛduru abradeyɛ a wɔkɔ abere ɔhema ayɛ ɔhɔ ɔno nso aba abɛduru yɛ ɔbɛta ayɛwura no ɔmɔkyi na ɛne nhyɛ mu yi bibia ayɛ bɔkɔ ne nhyɛ mu yi bibia nso ayɛ asomdwe sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ okay nti no okay, yes, I don't be on console about the train of the Akabia, Yemfa and so on. Yes, yeah, but I was a train. Now, no more Aka, 1 million journal, yet Ning answer a more among ball and a more inchum as some among sign. Nabia every year. Yes, I was going to, like I say, I need a DJ. Esan sɛ mpanyinfoɔ si tuo wei ɛnya akyigyinafoɔ a ɛna ɛtoɔ te yɛ dɛ yɛ anika bi ɛna abɔ akyi dɔm ɛne adɔnten ama nyame ɛho yɛ mɔbɔ yɛ tɛ waduru a ɛde dwumadie yi ɛnso ɛbrɛ mo sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ha nti Battle Grace yɛ mesrɛ ɛyɛ intermediary financial group Ghanafoɔ a mo America ɛne Ghanafoɔ yɛ a mo Canada mesrɛ mo a mfa mo bata Battle Grace Financial Services adeɛ bi ɛfa insurance ho adeɛ bi ɛfa sɛ wosie sika ho deɛ Battle Grace na bɛtumi na wɔtena ase na wɔkyerɛkyerɛ kwan a bɛfa so I was here to actually in Better Grace Financial Services. Or money bit me about maybe a sort of pen a chair. I am Miami, I mean, not once in the area. I never done a question number. No one I go far by. I did my Better Grace Financial Services friend 813
408 and afei 1084 813 408 1084 na bibia enkoyi enfama Better Grace Financial Services or say financial freedom for everyone, financial freedom for everyone. And so, and you come across Nina, Asanteman Council. Oh, Manhyia Kotokofi. I doing your own show. And then Mama Yabuina. And so, yes, live from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti Kingdom. It was it also. Okay, Nananom to do an alba. Just if I Fuku crowd wa country if you no your down about I have check Kumasi country if you down about 4 months my or baby do that yeah no yeah no so amane asomo afei you find in fact na kwanta kese wa bedu Michelle Kumasi nifa na be bra ba bedu sanso for the final Kumasi na enso ba bedu na no do aka ya mu na enso ewo if I feel no emo be nkum a na atafo hene ababedu na atafo hene mabedu na no do yaka emu naka be nkum fiku Kumasi no almost ababedu sanso na if na adonten a abempomfo na amako hene ababedu enkranza ewa ha afei esubua na no do yaka omina so ababedu if na jase nso a jase amahene ababedu bi se sankoe na mi ade wona Sankore ababedu na na odo ya aka omina aba abedu chidom nso afia bri sampa na no ma odo ya aka adawomase afei sewua enom ene kroto odo ya aka omina aba abedu country nso badi kan aka wasema da ntine se sa na te pepe enina ene kwanso the for Benjamin service in Tole Samba Jafla me akase me from ni junction so but me nya reports na inside me nya reports na inside but me ade me ntwa nto me kase me ho na me boa but don say entry ni doso nti no de bia report ka ha be na so na me bia na me ho no but ana o mind sampa mind of us so absurante a okro hin chi no wa ha afei sampa to fune na ye bo sia ma na kokra na Tiabusia, yeah, the nigga answer mention anyone about us so and therefore Benjamin, even though me knew to lay, but when I report so I say, and the Ukraine of us say, Bantia Ukraine, you know, almost Ewaha, and after Sampa, I am from me. So I see there's any question to the report in Saka so Tole Samba Jafla on my henny of the Sampa traditional area we now and some because Krata in Saka, you know, Wara Timan Town, Asanteman home, and when you be so they sit here, Afe, Groby Etese, Bichim, our half mantam no more, or any ebiswai, said I see it here, and Afe, a word was as well no mantam no more. Also, and I want some deep in everybody. I said, they carry a house, say, I was here, a car Santamel and some any idea, and I say, car Santamaya, and yes, Santimantaman. A quad copy me chichi pass, and some cry, walk cat in Sakanso. I will not Asanteman with the about Ukraine, and so, to be no mantamo, I feel Utimantamo, and I feel a year, half a month, like Asantama. You should tell us the length of and so on Nabibia, I go call Nabibia, and so I assume said, Mamma and Yamma, and so is it. And I was thinking of Madison and so on. We are today, young fat of our impema. We need Sabi, and that will be our saying, I make count now. Now, was it very shady? If I will pay my say, now me, I don't want ever sign a bar. Your back, you be careful. Your back of the and so much and more entry ever soon. Right, Mr. Subscribe in a share my phone. I got you say, you ever saw the beam. Now, you have some guy, you ever saw the beam. You have some Asanteman. Let me be I have a call. Let me be
and so I as me I say bidin e de kwam na wusu men hia kotoko fie no so me kan bo mu ase e ya me ho mo boy ma do a ente amani boy bre enyina e ho to busia kan ho enche e be samba na mo as da PS ko ma Jude TV I was a PS busia I was as da PS no me can yeah chance but the forecast yes was it okay and now so ya o ever sabi ya e dey mu any mo amani ni na eso so but the forecast be say busia enye nipa bibi ni obi ene dey why ni ti so na wo hwe sabi ya TV ya me sure pa na wo me dey bi so ko bi di odi wie ya oba ya en say oduru ha en so twani akon so bi twa bi di amani ho o busia oduru ha and wagya de obey ya wagye me fidie ni kura ma me a ti me di amani go okay yes nti Jude dey na me sure na me pa wada was so kwedi e ya cheba receive nya se bia me kan ya no abusia mo di one dance the bruna hu bi asase bi sin de and then na obi so a ya utai na so opere sabi aso opere okay nana sankare Manhyia nana obinachira nana asankare Manhyia na sabe oba ide no so ba na buina someone else nana asankare Manhyia nana obinachira Asankare enso yo ko ayokofo ne di akunya e o Asankare Islamic Asantehene wofa ene Asankare Manhyia nana obinachira na Asankare Manhyia na onim se Asankare ene agona nya krom wo mo ade baako an ya obitimi free Asankare ekodi akunya wa agona nya krom sanso obitimi free agona nya krom ebedi akunya e o Asankare sanse wonyinara ade baako said the amamre ni amnesty onyina ade baako enso obitimi free Asankare na kodi akunya e wa agona nya krom sanso obitimi free agona nya krom ekodi akunya ewo Asankare wonyinara busia baako ya yentim enkyerɛ nsɛm ase enso so ɛwɔ nti na nyame adom na ho ɔmo nyinaa ɛwɔ ase he ɔmo nyinaa ɛwɔ ha yɛde mo kyerɛ sɛ yɛn ho ase na fɛ yɛkɔ Abujanti sanet yɛdamu nyama sɛ mogye brɛ na mohwɛ yɛpem wala nyame adom kana pia abujanti yes nti saa na ɛkɔ so yɛde nyina mama na bo okay yɛde nyina mama na bo ɛsomo nti abuja yɛde obi biara se someone just break. I want to share. Mr. Obusia, why won't subscribe to Jude TV? Mr. Go subscribe, mommy. It's answer, Massa, my man, come, Massa. I brand here, no way, Papa. Obusia, I remember the I said, me transfer. The no, America comes on, but oh, my man, come, Massa. No, my man, Cassari, Obusia, so Obia subscribe to Jude TV, mommy. I better maybe she. The other course we ever saw by the mutual. I was so much out. Bye.